batete a so Nyankopɔn hyira wo na wo baye asutie ma wa enka se wo ni mu batete na wo twi asem bi asi ya fa video ni bi pictures ni bi to so mai ye baba ayo yi ye se friend of Philippa Frimpong abayiwa fefefefefe maame ya ana ya baby edin ayete ye no na rawu sem e wo msa akoda ye di ni bakro ne maame baba no chese ne maame ba no ba nka ho be ma nka ho na nanu a obu ohia kuma da sebre sebo nsu wanom ne dadibu anu a wo mo ye doti ye num na kiri skasei ani tiri ne akuni atwetwe wura Brimpong ene ko bie na kakoda abayiwa wama ne ne ho ene yese jama ne nkanchima o se na kodonkuya ebi di kobiji echi abrante we twampesi di abayiwa ko bie ne yeso am ko ya dano ne nsuo toye no ena kire se omo ye omo adwen se omo beko yeji sanse yesi kobiji echi no wakoye adwuma bi oyeji open owie sku akoye research eti ho talapia de pa todo obi baba ye sika mu ne namfo ye koye ji akowe talapia to omo koye na according to no abrantie minim so ye scout so ye militia so ye soldier so ye prosi etuo dan kai so a license ye e kire ni betimu asem enti eso ye na o se ye na se da se do se bo so ye na so tutu tuo ni bi na ka boba ba ko hyemu a wa ya so be yi aboba no ontimi nyi ti akura na se ho no ena so wa hunu dom nti wo koyi emi ese ne na fofo ka che ni se jai na tuo mu osum oso o meyi mitayi abai we so ti wo emi ane fon so ni ese ne na fofo ni poka che nse baby ya baby sole na baby etuo na no hwe no abai wa se mo amfamwa because in the pictures ni bi wa bonte abai wa na akura ekura tuo no na obi ahu de koyeye saburu nsam o se ni fie baifu di mapian tu akola yi ha se tu hwire hwasa de direction ye be se boni nufu yensom obi agudi antre tim okra na wu ne ye busa ne se efiri diade abere de ye busa ne se efrawofo anenamfo sem ana mepami ho anyantem akoda ye so ne nyonko afirifi akoha adan ewo nyankire ne ase July yi yesin ko benya mfishe adunu baako 21 edi enti na eso ofirifi obi baka se onya 18 eti wanyini ya kanfo ka wo be firifie ne abaji wo firu papa nsem edi wakwawade enkoda yi prayer ho se ya yenum de ye hwehwe na ni video ba kwa ye hu ye na danfo ba ko se yai wo pie enti wo mo pa no na prosi for petrofo ni bi chi wo na wi e hye ne bag na prosi for no ka che ne se wan fa sika bi amount bi ama o mu nya no na o frɛ ko bi gi echi ne mpenan na oba betu esika no obetu esika wo gi abai wadi ne ko wura de fie se wom na abai wa mpie bi ma ode ne wui according to akolai nana no wo se efi se ne na ehu sa wo wura yi na koda ne life aye basa na koya koda ompene ho asema otini baby de yebusa ne se de abai hwan ne kofa bae no oba ta bia pe se ne ba ebe kwa kowu wo ye wei na otu brane ya mo ne bede hwade ye so ne pa se konfo kalanga o se de ade o mo wire ba ko a ya gina nkranke toa iPhone 16 Pro Max nti nkura nyine etutum nika kowuom
kwabi GH esan Ghana ha wobetete ho no remind no atwa be mfie du eti asem aba nne no aye ka no abusuafo ye busa se eye din na aba enkoda epre ye ho afirifie ntam meteme ho wakwa ko ha da anya nkire ne ase ne maame kura nim se wo mampom no ahunu se waduru yaji ekwo retala pieti asrade agina mu ebusuafo yesi abasheboni ama henkan enwe sa 7 abasheboni e ma pete edi bin waburu bi kokosachi na we yentumi fenhye ne maame because ne maame ansoma no mampon ena wansoma ne yaji ena baby a waduru ne maame ntimi fa ne hye dem ena otumi abrampade bia me kam say abrabo kristo nimu no eyi wowuo Bible say nyansam fiti ase ene yehu asuro akoda bi okọ Sunday school no wobedi bone kura wo hunu na kwan wo kronkron no ewo nimu say ye gi enkranketo aye gi ehu agyan esisi montene so aye hu say menyi ni se sa asem ya allegedly say no kro mo kase ye chi no na wi ehye ne pesi mu no ne nana kura ote a onyini sane nana kodai ewi kura woni made koro esu ne guni bagim ono ane na fufuo o pipa agudie sei ne maame ade ba akope banka ho be manka ho abamu wa twitio esa gro sampa sign akuno just like that maame fo mo mama edru ba bia mo ka o masem o munwu sabi we kuro ya yetimu maame fo pinum e ya bashe bone pia ye meti kwa mo muti bone di wo mo mechi di wo mo nante jiji nkrofoku wonim se papa yi wo yire maame baba aboso edi ni bachi edi na nante so nkwaje obi ku enye obi ane na de a wo de beche wo obeku mimi se wuje unya kukuduro sa mimi ku ya Clement Ebrifa baba bia na so wo kukuduro abra mi fa nko mo si mi fa nko kremo mi fa nko ananwuro ba me mekun e bia na wade na ma yese mi pe na se de mi ma po aboso sa mi ku Clement Ebrifa mi wale na wuo ajo wo na beti entamu yi wo dia setiti Roma fo kokodrufo wo ba Samson wo ba Goliath wo ba Kenko wo ba Habakukua bra me kuwa to watch me kan ne me fa nkwa na nwuro me fa nkwa mo si na baburu no yedi ba bi edidi ewu baby kura pe man di tadu ya be wura no ye be hwe edi asem ya de edi ade na who kwa sam still hey na juma na ye wo mu tita Christian bia na juma no aye ba juma frustration ya uti TV so e chire
Abusuafo fanche ni o yesi TV ni bo hwere ma se hwe enu ti ni efiri so enu de yakeka kro ti mo fanche wai na de ba bia mo fan sala na eni ma nyina atoto ajeje mu na SMP eh di no ya still are hey na no ya wani mu no wo wan concert station boy contract ne kura de September to mamu amu said ya kura ni o ti ya na mo de ache why sebewi why obi kramedi o se sebewi nyame nenim eja ya yedin ehwedi nyame be September 22 sese September 22 de o kan sem o se ada ohini ni be fa ne bag agi se grader e wo ni nyina o nyame why September yenya ni nyina be nyame I time will tell cha ebusuafo yese de me kan ye nyina me katugu yo ese bibi bo hwen timante mo fa nchen yafa ye ba ne pictures ni gusumaye ye kasafa na wotwi asem kase a asi ye babai wei agudie yi Philippa Frimpong ai fie ye friend no maame ya na se ya baby wone ne kanchema ye friend GH Kobi na kwada yi July ne yeso wanya 21 ne maame di ne bakro betsam binka no ho na nanu a obo ohia kuma da sibre se bonsu santemampon na nanu ne dadi buano a ye ya brempon ye ni adehia kata na kire ewura mi nim de o ma invitation
ɔne ne mpra kɔ bie daro na n'abrampa nsu brantam bi tɔɔyɛ ne yɛsɛ wɔ mu wie yɛ no ɛna ne mpra ne sɛ wakɔyɛ research bi wɔ bro wie school yɛ gipɛn na hɔ talapia ɛde to kukura baba e we sikam tell me busa bi je say efiri mampon ekoye gye enwa wo ati ye kwore nam santima ta kro kakrakai talapia bia no nsuo nye de agire ye gye still is it so Fini das room. Na chese na brampa akrai so okoto talapia abrantie ne yeso oma no ne yaji ho no omo ko ye no ene yese owura ne se omo ayie na se no wotutu tuo etuo da ne kam emeka aboba ba ko ye so oto aboba no anyede anto eti wo bu etuo num ayi aboba no yese ne namfofo se jack jai na tuo de emu ohu oso o yes abai we de ejo tewo emiemi ane fon so na ne namfo no poka se maame ya asole wo na direction no wa mia se e ka say di ma pia ho so akola yi ha hwire ni ha tim wawu ye busa se na hu kosam akoda yeso wa firifie ene na damfo akọ ha dan e wo nyenkyere ni ase obi beka sese wanya 18 wanyin but kayeni akafo ne before de e ka beka so obi anyini e beje wafiri wo papa nsem e de na ama nkoda pre ye ho e firi fie saa e ye de adea yani yentimi hwe ye ma ne ye na nkoda no na eje ye nsem e de na ekoso yi akoda ni interview ba ko ono anadanfo se oni kobi ni krom ntam ye basa na opia na dwo a wo ba na prosifo kire no ye hwe ne bag im na hwi hyem se ya no mo de enyomo ande de hyem so de a o mo de anie ye bedua wi wo da mu sesi a wotu na wo mo te ya chew wo betua sika sei abai wo ni bi no frɛ bebe ma ni betua sika no o je akola ko wura ne dem na akoda impie bi mu o de akohia no ko nhyewu na wonana se efi se ne nanan ehu sa brantie na akoda no atinkensen na yamfa blame ma ne maame wanyini maame ne ntumi nkyekere no brane na me say abrabo bia kristo onimu no eyiwo bible say nyansa mfiti ase ene yehu asuro akoda bia titi ne kristo sumu no odi bone kora adwene da ho na nkoda abaji ye ho agya isei atesi abonten awofo bi yankasa akoda yi maame ye ka ne general titu ni asante mantem maame fo binom no mu nyina kumase maame fo binom babo so gina ye mama achi edi bone de ne papa nante so ogi obi kum wode ne pa ne penante agya wa amano maame ni obi ana ye bone ode beche wo me ama Genevieve me ku Clement ya ye bo abrefa me ware na wu divorce obi ni me buku eto oba kra so yo ba Samson oba David oba Goliath oba Hebekuku wo de bra me abrampa me ku ato atwene me fa nkwa na nwuro
me fa nko buruku me de okotika me metena fom akum me ya criminal akwankyere ade akum enti maamefo a mo hya mo maproye abashebone ama ahinka nwe sa 7 na ma pete kodi biye maame ubetu koti sawiyam shagudie sei ememu wa nyina gina rasta enne tabe yakuson ekwasi asem nko a yes enkrofo mama iPhone 16 Pro Max nti MP fo binom yerenom ehemfo binom yerenom asofo binom yerenom daachi yedi wam rough onana ne ka asem bi ni interview o say maka kire ne kura se minifu ena maame ya so obeto bia breme maame ne ka sa na me yema hye me wonana no adi adwuma wa wie school mu interview no mu kura mo se mo padwuma ama no adi enti na we expect fun wo de ho ya maame nom moma ya ni na ho na sa upa atiti na dru sei na obi dida ko bekunde ka wo bi kura kaye sama wo me batete na bai wa ne me aye pe be man kan wo banka ho ma de ba ko pe na obi mistake pagene nkwa afri ne nsam abije tete ma malidi yankopon hyirawo na ensem bi a etise no agi wa se obebi animu malidi se de ewiase no ekro no youth ne predodo ebre bi atwam ben 90s wo no yo ye de ebetumi aka 90s na sem se obehu so obiti biaba ene pabo ene that time ne fe no biaba no na se papa panimu bi a se be wabɔ ne bra wo society nim na okwakotena no question biaba na that time aye tima nso anto akrom no si ye kire okura se maami asumasi se oba nom nsa those days 90s no so oba akrampo nom nsa na se kro no so no oba akro no ne huhu pa but na die ne ehunu enkran keten na se den tade bi omo hyehye de nananam abonten ne ade maledi asefem na saade we na ekoso no maledi enyai because hwa a broken homes na ekoso sa ne ma we na ono wasi so a waye ne ho bankyere sa no obekwakofa koda bia ba wiase enti wonni proper parenting bia kwabra na enyim no nyade a ono woje ahweba enti akwada na ono bepie maba no enhye da nyantete papa bia mfiri abusua no ho anase maame ne papa ho no ma heti street na niema se ya na ede ekoso maledi ye besra wofuo bimo yesi charity begins at home ye besra wofuo bimo hwe ka wo ba nanimu a ehawo no ka wo ba nanimu a wo mpesa wo beye no wo kina bi maame wo besu o wonsu ho bete na yesra wofuo bimo pa se enne se de ye gyan mofra ne bi obi wo a ahyase no se de ode akora ne firi ase no enne ama akoda na ginsem maledi yati kumase ye ka se be adwuma ye ngie ni mkrofo enso ye pon adwuma na ye hyefi ye nko ba bia from house to work, from work to house enso abrante bi te se metipan wadane a patrol officer ne nam sport ni ade saa na kohwibra saa ne nsem hunu saa ye kasa sesie ababa wa bi hyebrante bi dem abusunya nim ho asem na wo de ada ne asma be ka ne ho a obewu atɔ dem ho eno na wo behunu so no nti se wo feel se ba bia waduru no waso wade a ma abusunya nya okwan na kokɔ ware ma lady say iPhone sem ya be ya ma se ni nuane bi shawama no ni pizza nti ene mabri memman ne gomu gu omo so a bobra bone na first no mo say Game Boy you said ye be Game Boy ene broni be na sebe na ni na ho ye ko scam no they say broni bi ani da ho my lady sikaduro na boys si eje sikaduro
ɛna boys no ɛgye what dey hwɛ posters ababonten said the young ladies ewuo ɛde enti na eku nkwada yi saa game boys sem yi no ɛna ɔmo ku nkwada yi ɛde yi ɔmo rituals enti ye besere so ababa wa small girl 18 years 19 years pia bonten de niema ba ne ma me hwɛ ade value a wo be nya dwuma kumase maame na wo gye ye ba bi atifi adui ye ma me kura hu se fon fofo ekura ya otimbu sa se kofi na hu nya ne hene ba bi amatifi adui se be nka metimi didi ma ma afudwono esu opebi awade ye timbu sa se na hu nya ne hene so my lady said na wo si kana ne nana se wono nkotofo ma na akwada we no adwuma be no ye wo gye ne hofo my lady wo hwe ntade e hyehyɛ nkwada bi mu a ne boɔden pa o then ask yourself say e di adwuma na wo ye ye mema na etoma ye so we see a young boy be as young as 21 Benz a otwi no papa panimu a wosen kwa bɔ ne bra wie na yes ade no esi game boy aduro na omode maya ne ye aduro to say wo de hwe posters ye gone too soon ade young girls wu na ewu esane ma we a enti ye besere pii said ye niam esi kɔ no ye mra ye ho ase ye me ani na hɔ na wiase na hɔ kwa wo wiase ne wo wura so obepra na waji wani so obepra pra na waji wani na lady ye tufu pi na wo mutie aso mo mfa e ba ye wo hwe ladies bi mu o TikTok na ade and friends o mu post wo mu ahwe wo mu mawura bi ni ntade bi ehye wo mu gugu su bi a wo mu esususu e di emoji wo mu ntu wo mu hofo so hono ade na atuni nua no instead so wo de my lady wo de me enyi ababa wa no be soluku wo ba be twi wo kumasi abonten any sebe adwaman pa be koso e woda e besi ababa we ye tunu ntu omo hofo ti ye besere se wusi su na se abrabo na wo pese wo bo a su adwuma se suku bi na ma memre kwa akọ